Billy, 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 Billy.
Yeah, 1, 2. Check. Yeah, 1, 2. 1, 2.
And Ayakwas and Awukudee etosunum afim pimienu ene aduonu nsia Opemso TV Opemso Radio Manhyia kotokofie ene yewo ene dai yabon wura ebesra yewura kotokohene no ne na bedi Awukudee wodi kan abeduru dada afe na yewura Asantehene nyina wura probia yirifi angoma ampasechi kotokohene Otumfuo setu enso aduru hanom ninua yabon wura de wabetena sedada nti yewura kotokohene ena mo se wapie no yewura kotokohene apie ya oba betena se amamre ne amane yakwan so Awukudee etoso onum ewa afim pimienu ene aduonu nsia emu enie ene eya bakosem dakese ene eye daponda ema Asantehemaa any gonja manyina efri tete Asante any gonja onuado any ayonkofa ewo yentem efri ohene pani preso ebesi ene yewura kotokohene so ahyemu kena enu nti ne wama kwan se ono ani nua gonja hene yabon wura omra no ne media de Opemso TV Opemso Radio yedika abo ho amade akyeremo aka mu nsem nyina akyeremo sabre yewura kotokohene aduru ha ene Awukudee yedi ne wo afia kobi park so ana yedi no ewo Manhyia ahemfia ha Asantehene nyina awura duru nananam de ntwene agene tata bibia ekoso biti bambo ya adwuma wa ha Asantehemaa Swafo Kumase Metropolitan Assembly KMA Mayor Onoso Yenyane ntiese nana musini ewa ha Asantehemaa Swafo Dr. Frank Amwakohene ewa ha Abemu mpanifo dodo no ewa ha Asante Regional Minister ewa yentem Asantehemaa Prosi Commander Onoso ewa yentem yewura kotokohene Asantehema bema kukurupeja fa wasene mema mpempem Otumfuo setu nyamekase watenase amamre kwaso kotokohene tenase a nananu mana kwaba nananu kochia no adehye ene nananum enyina sa pepepe ene bekoso ene de man ne Awukudee eyesronko ene se yabon wura gonja himpon wabesra yewura kotokohene enkakane no Awukudee sei anke ebedi no wo Manhyia ahemfie ba bia efra Awukudee eho na mprempu yewura kotokohene tenase na odi Awukudee nanso ene de abaso ewo afia kobi agoprama kese so mechre ohene maame na afia kobi prama yedi ni din atoso no aha enene yedi yewura kotokohene Asantehema nyina wura Asantehema bema kukurupeja ofu osene mema mpempem Otumfuo atenase ene Otumfuo edi fufuo fita sika ewomu ene odidi Awukudee Asante edurade ne yanwene dodo no a wone ntoma wafranim ebrepam ohene ntoma ne din ebrepam ya de betudwa
Say I'm fan to ja and Awukudee yasia. Yadabatu ja wadoma kuma samso amamohu. Otumfuo Asia ni nua Gonjahene entoma ofraye ni din yabemamahunu. Yewura kotokohene odudu obri bi adom dano sade tetremada bodwe otena sikadwa so emfiedio nunso ode dom aye na Asantehemaa waya Asante Manhyia amani pampempem ena epu behwe Asante nipa ewo chirichiri ne bencheye na nanom a ewo tumi amahoro so sidifo nyina ba yewura kotokohene na so eba behwe se de na henie etie Otumfuo se tunyameka se nkwaso na Asantehemaa enkwaso yewura kotokohene ene damu mfonyini yeso no ono na muhu no ewo pemso TV akasa fonyini eso no enipadom a eko eba woni a ebo ntwene woni a edi gonja hempon achi baaye ena muhu won kotokohene nananom echia no amana kwaba Kumasi abrempon asafohene achamfo asafoboachi agima bonsu ena muhu no one nananom akwamfokuo nananom a ewa asafo adumasa dikro ena wapie no omu nyina ka nananom akwamfo ho akwamfokuo ena omuwo asafo ahimfie nananom ekoma yewura akwaba ama kotokohene ade tochen ade ntoye makotokohene o ade ntoye mo opimsetu opimso setu nyamekase de wode akomapa mese de nukuredie aye na Asantehemaa eyie ene manhyia kotokofia ye menya afade no ebi yesika achamfo asafoboache agima bonsu akwam fokutire asafohene Kwame Nkrumah University of Science and Technology Governing Council ona ye chairman obechia yewura kotokohene ama yewura Asantehene ade tochen enye nananom nyina na chia yewura nsamu abremponfo no dodo na aduru ha wobo mu asema yewura na nananom kaye ni bi achia ye kamu se yabon wura gonja himpon aba yewura kotokohene ho a ene wone kotokohene edi Awukudee wei aya Awukudee etoso enum ewa afimpinu ene aduonu ensiemu nana efa apenten na waya Ghana ban na musini sonko wasi Ghana aban na mu nana efa apenten bompata manhene ene kochia yewura no kotokohene nkwaso da sebre otiosrebo a otosumienu na adwaben manhene ena echia yewura kotokohene no Asantehene ko Poland ene Canada ono ne koye na anu yewura kotokohene hia na nanom amanhene na anu dwada ya okotokofie ono na de yewura kotokohene ekwanso amane yebo na nanom nyina dwuma kotokohene kodi ye Poland ene Canada da sebre otiosrebo ena de ho amane etu dwa yewura Asantehene nkwaso
na MAanhyia nkwa so na Brempon nkwa so na Nanomahema nkwa so obiri konfo anoche boache awababio nkwa so gonja himpon yabonwura enso nkwa so afei nananom adehye nananom ayokofo yewura kotokohene onoa na adehye ena echia emampanifo ewade hyefie ene mema ena echia yewura kotokohene nkwa so Asanteman nkwa so midin de kwame ewo animfo kukudrofo nananom guso echia yewura kotokohene amano ade tochen yesre adenya mepa ama Asanteman yesre adenya mepa ama kotokohene yesre adenya mepa ama gonja himpon yabonwura nananom adehye ne guso a ochia yewura kotokohene adehye ema ne mema sedi Asante amamre ne amane yete no kotokohene tenase a nananom tenase bechia no na adehye ema ne mema nyina be ma yewura tinkwa na wama Asantehene ade tochen adentoye ma yewuro adentoye ema ne nananom nyina yabonwura atenase Asantehene atenase ayonkofa ene onuado a efri tete ohimpani penso ebesi ne Hello. nananom emamunyina kwaba Awukudee a etoso enum ewa fi munie santemenyina wura yewura kotokohene emamo ade tochen adentoye ma yewura adentoye emagonja himpon nananom emamo akwaba nananom gusua ochia yewura kotokohene amano ade tochen adentoye ma yewura ene na Asanteman
Gonja Himpong, Darumebru, Yamuakwaba. Nanano Machiami Mamuna Kwaba, Yera Achame Mamuakwaba. Asasa Bogotiaku, Yaju for Finani Wandagi, Asasa Bogotiaku, Aquadra Matachifani Massa, Susan Grand, was that to the Janua Visita? Amamra Kwaso, Nanano Manhyia, Kumase Abrempong, Mane Mema, Nanano Madeshia, Yina, Komayura, Ade Touching. Asantehene ra adentoye mawo adentoye ema wonana no yeah live Otumfuo TV Any Otumfuo radio, Manhyia Kotokofiha. Nananom guso Mayura ade touching. Nananom Manhyia Kumase Abrempong Nananom nyina bomua Ochia Yura Ye waya na Asante Manhyia ama Asante ayakrabashe enche Yura ko Poland kodi juma sonko Poshe Ghana and Uniam to Asoko Canada na Efe in Fiadio no son I was Ikajaso Waya Santi ama Asante ayakrabere Kontokohene ya sumwa Yure nyankwada Nananom guso Nananom guso Mayura ade touching Na fe so Manhyia ne dom Osei Unkwana original. Ukufata ni pedrosia. Nwakwete nkwadrosia nwashia. Nwawuma pedrosia na asaje amayen. Metu o mahunu tu mahunu bie. Mahunu amani Osei tu dia wusia na woyo. Enya dia wayo. Ewiase ewom. Nipa konkonsan ni biara we. Ni kotodwe. Esene kuma nam. Amso Osei tuwe. Onwamnu di umeno. Wasodi ebibeka. Afisanya de ni de ba ya. Wasi muani nko. O kan frafra.
Nothing so hene and Achia Yura Kotokohene Ama no de touching Santimenina Opampembra Watabanso Ayakataso Akatampem Adegaso Yura Yankwada and they da ponda Asantene Gonja Ayonkofa Efritite Nananom Goso Mayura Ade touching Asrenya Mepa Amayura Oyena Asante Apeja Asante Achirewia Amanipe pu beha Asante Ninyina Yeyura Kotokohene Sante mai dasio Kana mai dasi Yura My Ghana dasi Ghana mai bema kukuru pejafua Ose mema mpem waha Wa wai wasanti ye Ene wo my Ghana ye Nananom Goso Mayura ade touching Sabre Namampohene Da Sabre Sebo Sotosomi and San Onenananom Komayura ade touching Yura Kotokohene Kwaso Mampon Kwaso Santemine Ghana and Kwaso Wano a Janyan a Janti sang 1 minute. Was it Bue Swab of Flower Bofrapa or say 2 Bedia Kuntahara Edicha Mantanfia was in Susan 1 minute. A jay which was yours to a more no so Tidimnoba Onoa Edimbo Adembo Adankariabo Aferaqua painting or say to your 2 and paint to our team or Krupaja 2 Hima Utimano Patutu. Namampohene Da Sabre Sebo Sotosomi and San Mayura ade touching Nakwa Sohene Nafumeswa Nananom Yine Mayura ade touching Nata Fohene So Kochia Yura Kotokohene Wano Amana de touching Omansunyanyanie Unu wakwechi anyi se tuche mansua Ubo nyanyani o Wakwati ameni aponwa Wakeni padasani a wansada Eni se tutu Okwa mafuwa nutwe mansua ufon utiri umpa Akwechi anyi se tudie Uni ni diya chinya utiri ira Bakuwa fele obodomja Okamfrafra Nata Fohene Kochia Yura Amano ade touching Kotokohene Kwaso
Nananom gusto Awukudee etoso num ewa afi munie ene de ma no yesronko ene se gonja hempon ne yewura ebedi ade Santeman kwaso gonja enkwaso na akwa Manhyia swadru ha bema yewura ade tochen Ninira edi Awukudee. Oh no. And my kati patakuji kwa bonobo. Osei Tutu obinson wa asem tito onyata miensa ba wisi. Owo de si aso. Meti am tene konso. Meti mema so bitakatachire so. Ofrefreni ma kwa nyamo panini mofraso. Kotoko do da mansansa ko mu. Na mansan ko ma ye di no Osei Tutu obinson. O ka frafra. Setre kwa Manhyia Wachia yerewie ajo hene nsemu nshira na kumawu Manhyia one ne dom so adru ha obechia yewura kotoko hene nkwaso kumawu enkwaso Munyina kwaba eba menhia kotokofie Ankadu dwane amofra ne mpanyini kwa ase tu ne ene wo se tu da se bufu mpo ano Otumfuo awurade mfranfo akiri bi ni akrada ne akraja kodo wo se tu odi afranfa ne poko man tokna nanana watu afran bo benkati agia me na hwe abrita na kumawu hene achia yerewie ejawura edua na piesie enso adru ha obechia yewura amano ade tochen edua na nyina wura de odija baaye ba kope adar mebru emokwaba chia yewura ajene nsemu nshira ade Wano no. Asua kitikiti ne krache. Ana ba Joseph man se kwenyina ben. Wada chamdua tram. Okukuru suno wada mremu. Wasi akwasuye. Wasi ajue. Wasi abine. Wasi akuye. Wasi ye. Wasi amme. Wasi afie. Famutuma ba abremi o. Wasi na deni o. Sinye se tu asema eba na anu ne bia ba biem. Wasi wa abofra wo ya abofra pa. Mansi no se tutu agurei. Wo se tu di nsa. Ana se wade ne nan. Ana se kan. Ana ba. Ana etuo. Ena bo ni pese sei. Ena sutra si sei. Sutra si mamojangu. Wo se tu ya sa kumoja trada. Kuko ni na ya meye. Wo se tu una ma priku si ne pa muo. Mi muo. Yewura nkwaso na Manhyia nkwaso na brempon nkwaso na Manhyia nkwaso
Let your bodomine Asante fritete Aqua chiri or him penny bresso. No. Ayasada was said to Uko Banasa. Yes, I know about you, and now we are dog or now we are coming. We are Sabram Money Pramin nine. One Makwa Butano, Tibu and Inkra. What dance ye? Was said to who are drum a pin and a head. Let your bodomine. What are you at the touching? So make my watch more jump on again. Then jump on so make my one wow. Nanom Yura Chame Mamuna, they're touching. I didn't to ye, Emma Yura. I didn't to ye, Emma Asantehemaa. I didn't to ye, Magunja Himpon. Ye ne oni Yura. Ebedi Ade. Asantehemaa Kwaso. Gunja Himpon and Kwaso. Amadar me bro. Nabe kwai Manhyia. And oni yura ebedi ade. Amamre kwaso. Seya ni ya no. Asante amamre ni amane efe. Sede wo himpani ni konfopani hihye to ho no. Sa pepe. Ene yura kotoko hene eto aso. Waya Asantehemaa ye. Ma Asantehemaa akwa chiri. Ema bronimpo eni bre Asante. Anano mamunyina kwaba. Emamo ade touching. Afimpinu eni aduonu nsian. We ni Awukudee etosunum ewa afimu. Yewura nkwaso na chiame nkwaso na Manhyia nkwaso na brempon nkwaso na nanom nyina nkwaso. Awukudee ntoyie ma yewura. Ntoyie ma na chiame. Ntoyie ma na Asantehemaa. Sabre Regional Security Council. Ayera Regional Minister. Edano. Enebechia Ayera Kotokohene. Enenedi Awukudee. Asre Nyamepa every year ho. Se adento ye mawon. Santemanta Muswafo. Dr. Frank Amwakohene. Enedi Wamwenim. Ebrepem obeja kasemunu a obeye introduction no amamu woni a eka ne ho nyina Kotokohene nana Dr. Frank Amwakohene nkwaso
Regional Security Council and Kwaso. Adebia womani yura ebedia de no majin shira every yura ho. Santemai dase yura. Santemai dase. Kotoko hene aya santemai ye. Regional Security Council Company for Yamamu Akwaba. Regional Security Council Company for Eneguso Echia Yura. Ama Kotoko hene ade touching. Yura Kwaso. Santemai Kwaso. Regional Security Council Monkwaso. Santemanta Muswa for Nejina Yura Nchanya. Oyi Omodi Achri Yura. Otumfuo achiame ene area yuhu otumfuo na nanom wa ha na enchiane aseda ene Republic Day ene sa ye Awukudee nti ade na toyi ama Asantehemaa ne Ghana nti ebegina president anemu ema yura ade tochi na ebiom so yebeka minua woye regional minister for Savannah eho ema ne de yura ebechiao na yura onana no mebaye lawyer regional minister for Savannah region president Enoa region ona me de bechiao no ana president MP Boli MP I want to say deputy minister for lands and natural resources honorable Yusuf also kahon by NDC Savannah region no Yiadom for your regional organizer okahu bi no de the minister in penny for by presidential staffer I was a political coordinator for Savannah RCC no so kahu bi wanna share batakarino aha fauti Otumfuo na ohu aha great enti
Otumfuo achiame na ahoho a yedi omanim ede omobaye no no. Otumfuo na nanom a yehwe akiri wo fie so ama no eye regional coordinating director esa chief director lawyer Amwako Michael onso ka ho ne baye. GOC Commander Ugaja eka ho ane baye. Commander Osei akutu eye police commander for Ashanti proper. Or a COP, so two for Adaro Mobile now or DCOP. Adaro Matisi or COP. Coordinating director for KMA. Mr. Dra also Kahon and a buyer. Commander for signals on Sokahon and a buyer. Patricia Pell Ankara, honorable on a year DC MC for Efijakwabre South. Also a Kahon buyer. Deputy commander for regional commander for customs. Wa wonana obisi ye customs commander anai ana ye bae Otumfuo ntiwe de ye bae ye ma wa de tochi ye ba nso ye kura ye nsem ye broninsa adaka baako snap adaka baako risky adaka black label adaka baako Otumfuo bo amu ade ana nananom bo amu ade ye de ba ye de aba besum na ye de aba be ma Otumfuo ade tochi. So we said the regional minister said no. Sene sebe there tosunum na on Savannah regional minister and now na MP our body sebe body society sebe the chief and say some so Madam Mebru omude omura abaha na sebe o si regional minister so said omo no ma resist say on be chia ansa na omura ba chia omo nyina ka bom no be dia there so mo ba ya Adam Ebru, Shram, Pentunsia, Whiskey Pentunsia, and Champagne Pentumia, Obama dear, and Obama dear, don't matter the touching. Two for the mass or the mass.